Adis mama nyame washira mo ya mamu nyina ha SOMPA dumienu awiade no kasebo adantemu endpoint homeopathy clinic kasebo eno ena awiabre ensantrofo aboa no womo abone kashire dia ba beto semufo anim wanya adaje ni nyina waso ho abusua edi aso tie na ni wanso edi ne hwe eno ena awiei yede eto wo se dumienu kasebo efiri SOMPA fie na busua efiri 106.5 FM Accra no live ewo SOMPA TV no so kumase ehwe adabraka babia 25 clinic wono ehwa na SOMPA 93.1 wono nso wo fa firi ayiko 100.9 wono nso age wode ma santeman sabre kro na France abrochimamu Paris ye wo ho eno eye adamfopa radio wono mage ede ma Ghana for wo ho a wo mutie nsempapa yi 101.1 takwa SOMPA atoya mantamu takra de ne 103.3 SOMPA kro no a abusua wo bro ene na afa ekwa ahafo a 98.9 SOMPA sunyana laji be kwa na abro sanum eno na tete kofa kwasimfum sunkwa hwa de kokosie ama hafofo enya bie 90.7 eyabuno po efam adesha won mo eyana nafo enne tifi babia ededemu ho 106.1 bono champion do akwa bono Easter hinkro tachimanya systematic press brother Philip Mosof mame otutu atuo ene wo ba pa na ye ka akiri wo mo ede ko emako akiri eno achi no ebia na wo nso wutie yen ewo mani masase paso a doma hinkro SOMPA 101.3 sabre kro na doma FM 100.7 so age wode madom no amakodi buafo nyina enya SOMPA so www.somponline.com yewura tabo atia abo ne boade akwakoto ukosani mo abenya bia kenkanya bi nso ahwe we ya mekan ewo TV ne so no Facebook nso ewo ho SOMPA 106.5 FM Accra ya na wako uche no na usande wonkanto so eto ase kana Urban Radio kana che monten so wono nso efa kase bi na awiei ya de kasa na de kasa ne bre nti kasa natural mineral water waso ya sene ana malaria dura Dr. Tafri Janayo time heba mixture so eka ho ensam no de di akotena beti bi ne se yebeko epoye mantam no emu abeto dwase security man bi atwitwa enkwansko adesuani bi ewo enkoko winesa eho amanebo yedenam abusua yebesa so abo na afi yewuram na yase chief escort wakwakoto wo ba pemfuo bi etuo ewa hene yede munsam bo kasem aprosifo akyere enipa mienu ya wo makowia emponche na mponche no aduonu enson mfimfin mantemu eno so ho amanebo ewo kasebo yi emu kwame se kromu de adan bebro haduonum ena ni nyina me kasei ensu atoye no aseseye jama anafo ewo bono amantemu se eyemanim sem so mampani John Dramani Mahama wakopie mu ewo South Korea mino emu na womo abona baso ahye nanimonyam a eye honorary PhD ena yede amano na sa Korea mamu a wokoi ena wode private jet ko ya ekwawie ye Ghana ya twetwe ne srane abasai na yewura Dr. Tia Kabiru Mahama waka asem bia fa ho yede ba okasemu NPA adwumakuo no nso wo de atu dwase sese wo dandan niema ni kakra enti ye kasai fango eye petrol ni diesel bo no empejemu kakra abamu nano a ye kofa srafo ye kwawie se ya printing krata ba se empema henum na nso mpemu num pe ne ye fa ya twetwe amanfo aso general chairman ya kasa wo ho na ne nsem a wo kan ye no awie ye de ba Ghana Airport Company Limited womo ene Magdan Aviation adwumakuo no ede womo nsa esensan enkrata ebia na ema adwumakuo no timi ne womo ye adwuma ne sa contract no womo se omotwam abusua ye bekwa amanone entokwa ye asesei Israel womo ne Iran na America aka bomu a womo kun yi UN fo nso ede wano atomo bi eno ena awie ye de bre o se dumienu kase ebo efiri SOMPA TV no so enam FM ni nyina so na wote enka kenkanfo ne triple we man aja APAM DADAA awie mene Ghana woman ADWOA
Asare. SOMPA FM. Abusua afei yenjibre ensem no enchiremu ankasa enie ye hyase ewo epoemantamu na nkwatia senior high school ya eno no ewo epoemantamu ena beto dwase disuani bi a woje ntete wo ho a wadi mfihia no edunkro 19 years ye kase ya refer no se wonkonkogye ayarehwe ewo Kofodua Regional Hospital esan se yesusu se security guard bi a no wodi ne dwuma ewo Arena of Love Church ya eno no ewo nkokọ ya ne nyina ewo epoemantem ho no security man na twitwa odisuani no na wo mu kiremu se arehosemi nkokọ winners eho ena Arena of Love asafko piem wo ho no security man yi etimi etwitwa no yayaya saa na wo mu di kan de ne call Holy Family ayasabia ho no se won konkogye ayarehwe wom de ne kɔ hɔ no sɛ de na nneɛma si fɛ kɔ ne yɛsi da bi emu ɔden enti ɛsɛ yɛ refer no ne de ne kɔ Kofodua Regional Hospital ɛhɔ ɛna akade akɛseɛ wa wɔn betimi ahyɛ no ama ne ho atɔ ne yɛ kasa de bambɔfoɔ ekyire mu sɛ security officer no ya edi ɛba yɛ ne yawdonkɔ yakye no ya enhwehwemu etimi ekoso wa asem no eho na abamu ano ne maame na de ato bambofo anim se we de wono ankasa wote se ya ne ba ne saa no na wonhu ba bia wonfa ne ti emfa kora nti wasre se sa asem ya abai won pese beye enne wochena ene de asem no akọ police station ene ye nhwehwemu ene be de oho na ye nyanya danse bi echese bibisa akoso wo se wo besre pa se wo pratentire ne de amane ba abamu a opoku no enti wo mo nhwe se de be ya bambofo betimi ama nhwehwemu no akwakosi asie ye hwanim se osofo ba Enoch ye amane boni obetimi aba ahoma no so ntem na waba bekire mu se ede ne ba ya adesuani a woje ntete wa nkwatia senior high school de security officer wono ye n'adwuma wa asafo bi mu won kokọ wotimi bepie wo ho no mo a wotimi etwitwa no ema bibi etisei esi enti osomafo osofo ba Enoch wo ba ahoma no so a yebekọ ne akodi nkomo na emom se esi a wo hwe Facebook anase wo hwe TV no so abe wo se abamu ya ye ka ne ho asemi ye de ne mfonyi no ato honom sede nneoma esifa ekọ ye ba bia woda no empenifo kire mu se ano odin ye pa ya de bandage bia fafa no nsa ho ne adeade a enti se esi ade abusua se mpa ya no wo mo bo se abamu ano ne ho ebetimi ato na obefiri danger mu na bibia atimi akonkara hosemi esiye ewo enkokọ bia ya ye frɛ ho Winners Arena of Love Church asafo no eho ena sare hosemi esiye ye kɔ ahoma no so osofo ba aye krado na enchiremu fufuro bi ye wo hɔ no so no wode atoa so ama osofo ba wote menka memo aha o hello me ba wote menka right yenhye eba ne sen na abamu a wo ko school wo nkwatia yi wotimi bepie mu ewo enkokọ Winners a security officer timi twitwa no ye tia eye wahwefo ne wasie nyina na asam ne kwafa bahina ene se omame esma eye opoku a wanya eye 19 years okoni school eye in Kwasco na in Kwasco no ma break if 134 no final student ya break come kakran to be fia obeboa ne maame kakra ana ne maame esma ne se onko fa eja ewo ba bia new site bia ye si dan ewo ho onko no nko tsa eja kakra efambra fie na amomfa enye nyom pese omde ye ewo fie ho ekwan so a okọ no ne kraman ba popi edi lachi ema security ni aye tane ya donko etobo ebo no security ni oye security ewo asori a ya tun din se Arena of Love Church ewo ayen kwati ase na eno na akrama da no eduru ho no opo aye security ni nti obomode security ni no to bo e de bo aye krama ba no e ba ni praye eno nti ema one opoku no enya katakata kakra ma opoku che krama na ekofie egobo ne maame amane ma ne maame tu ni so se enya hwe oyaboa ana se krama ba enye nipa enti owukra enya hwe zonko fa ejana embra kwan so a okono ena eye security ni ehia no
na ɔne no ɛsan ɛde hyɛ yere so a security ne twe sɛ kan sɛ aka ɔde gya ɛyɛ opoku no etirim eti opoku de ne nsa ɛna gyeeɛ ɛna ɔsɛ ti aso for the second time na opoku sa de ne nsa ɛgyeeɛ nti wohwɛ mfoni na abohu sɛ opoku ne kokromodie ne kwampo no ɛyɛ aseɛ firi so a ne sa adɔfo a wɔwɔ ɛbɔ ɔmɔden ɛwura ahyɛ no ɛma ɔmo kɔpatae ɛde opoku ɛkɔfie mu ɛwɔ ɛyɛ Holy Family Hospital a ɛwɔ Nkɔkɔɔ na mmom ɔmo refɛ no ɛde no kɔ ɛyɛ Koforidua Government Hospital sɛ ɔmo hwɛ sɛ deɛ akuro no ɛteɛ no a ɔmo ntumi anya ho hwee ɛma apolisifoɔ ɛbɛ mu ɛbɛte ɛyɛ yɛ adɔnkɔ a ɔyɛ security ɛde ma asɔre a yɛfrɛ no Arena of Love Church na yɛ process no ɛde no kɔ court ɛndra ama court a remind no sɛ 25th of March 2026 ɔnsan bɛgyina adaka mu ni ntoto na no na ne nsɛm kakra a ɔno nso kɔkɔtwerɛ ɛwɔ police station no ɛna papa yi akyiri mu a nokorɛ ɛsɛ ɔno watoboɔ ɛde abɔ ɛyɛ aboa kraman no anaasɛ kraman ba no ɛsan sɛ na kraman no ɛpo no onyaana a ɔbɛka no ɛno nti ɛna ɔtoboɔ no ɛbɔ ɛyɛ kraman ba no yɛtɔ so mmienu no nokorɛ sɛ ɔno ɛna ato sɛ kan anaasɛ atwitwa ɛyɛ opoku a wɔnyɛ 19 years oku school ɛwɔ ɛyɛ nkwa school na ɛtɔ so mmiɛnsa ne nkyerɛ mu ɛne ne sɛ aberanteɛ no ɔtoboɔ ne bɔɔ kraman no aberanteɛ no ɛbɔ ɔmɔden ɛkɔkɔfa ne nanfofoɔ bɛyɛ ɛnan ɛda asɔɔto no ɛna ɔsan sɛ n'akyi ɛbaeɛ sɛ wɔnu ne ho nti ɔba bɛpa ɔno security adɔnkɔ a dodoɔ no afɛ no konko ɛne kyɛw na ɛno ho abufuo ɛna ɔno fa ase kan ɔyɛ sanka ɔde bae sɛ ɛkyi ɛyɛ ne tim na wɔhuru agyeneko a ɛwɔ ne tim a ɔbɔ ɔmɔden abaeɛ ɛda asɔɔto no a ɔno nso de ne nsa ɛgyegye yi a atwitwatwitwa no no nti ɔno n'anom ɛsɛm kakra a ɔsan ɛde baeɛ ɛno no sɛ abɔfra no ɛbaeɛ sɛ ɔba bɛpa ne kyɛw ɛsɛ wayɛ anyamɔ ho nsɛm anaasɛ anyamɔ ho de na ɔba bɛpa ne kyɛw na ɔno nso abufuo hyɛ ne mu ama ɔtumi ɛde sekan ɛka abɔfra no a watumi apira saa zamtwerɛfoɔ yɛ bu akyire kakra ɛkɔbisa yɛ sɛ ebia papa no wayɛ bi da anaasɛ wei ɛne ne first time a ɔtumi ɛyɛ biribi saa na nkyerɛmu kakra a ɛbaeɛ no sɛ papa no ɔpɔn sɛ ɔyɛ security ɛwɔ asɔre hɔ no ɔnom nsa kakra nti ɔde nsa n'ano a na afei ɔyɛ basabasa anaasɛ na ɔre ase te sɛ watia ɛyɛ lion edua ɛsoɔ no yata dua soɔ no saa na ɛyɛ ɔre ase na ɛno nyɛ the first time a wayɛ biribi saa na first one no nkwalaa bi a na ɔmo twa mu ɛwɔ ɛyɛ asɔre hɔ anaasɛ kwan no so baa nkwalaa no ɛtereɛ papa no ɛtire mu a ɔno ɛna nkwalaa no papa no kyɛ mu dua ɛde bɔ la n'akyi a nyame nko a nyɛ sanka mmɔfra no mpo ɛtiri akyasefo ɛti weka wɔ mpere mmienu a papa no atumi ayɛ nneɛma bi saa yɛsɛ efu sɛ ebi a ɔne papa no ɛwɔ beef nsɛm a yɛtumi atiri hɔ ɛne sɛ papa no a ɔyɛ security no ɛne opoku maame anya bankanda ɔmatumi anya ɛyɛ akatakata da ne nyinaa ne sɛ papa no ɛto boɔ ɛde ɛyɛ maame no ne kraman ɛkyɛ sɛ papa no n'ani kyi kraman n'ani ekyi aboa kraman etu ohu kraman a na ɔkɛse boɔ ɛde kraman no eti opoku maame kura akɔkɔfa hɔ a ɔde ne kraman kɔfa hɔ no to boɔ no ɛma ɔne opoku maame enya aka ɔmo didi ɔmo ho atam eti esusu sɛ ɛno ho abufuo ɛna ama arrest so sɛ ɔde sekan kɔka ɛyɛ opoku a ɛyɛ apolisifoɔ akyi. Right. Osofo by me say information ni de ne nyina na wode ato dwa na ne me pese me hu ne say Arena of Love Church no minim say won kokko omo wo branch won kwatia na enti we see wo nkwatia branch no enye nkokko right. Okay. Enti mayena wasene yemfa wo NCNT fo ani di akye bi fufuro bi eto dwa
na wama etiefo nso ahunu de koso yeda sipi ebusua osofo ba Enoch eya amaniboni wode amaniboi efri epoe mantemu na eba ye nti ye kasa ide eye security officer na ye kraman ba asem na kraman ba kura de popi de wotimi kasa amane ye nti yetimi ede ehu abufuo etwa ebusuanfo nyi ya ye kan Facebook nhihye ye nti ena yentimi mfa ni nyina enguo na se yedi guwa mu wahunu dia akoso ni bia ne nsa sei no yetwa nka kyese nka tiato a enesa enye praketwa na bamu ano epra ezisesie ya bambofo ache na ese ya remande na nyame ya domo a busumi ni de toso aduru nunum won besan afre asem no ewo court no yedi yeni de akire bibi fufuro bi efri mu ba yedi ehu amane nso ebesumatiefo abamu e won kafra pra we pra pa no ohia kasa na akire mineral water esanse eno na ahoden wo mu a ebetimi ama ne ho asisi ne ho so ntem na moja no nso betimi ade afurisa ne ye na awerehosemi yeda so a egina nu amuma yenko atwema nwa biaja na afofam ewa asantema mu na ho nso nkomo efiri ho ba bedu ede aba ne se adehia wo mo ewo SOMPA FM hia wo bisiase wo hina wo ho no ne na aka ba bi o na agya wo kwa akokata nachi na wo mo edi na nanim sa abrafo no wo mo de titen eno na nabre ni ba konkoma tudangwe bi so na ekotete fa ho wo ba pemfo bi gina ba bi ai na kanani afe mabawa mienu bi nso a wo mo ka ho ba kwadi mfinhia du nkron afe na wasi ne nyinta so ebi nso du miensa na no nso tu akeka won ama saafo ni nyina eprepra sabra meka sei no ebi da konfa no cha ya asabia dokotafo gina no so den ba bia wodanye na wono ma aka nso kura no wo mo nso ewa ya asabia saa na Abigail wono ne nua ne pemfo a tuo kan nani wone ba bedu di nkomo ne basabasanti ene ndorika ni omani kakra no na yese mepie abonse timi pege tino na mi sister ba ko ono so binya ne ka se tua kanani timi pege ko ana mi ya di ba ko binya ne tua ni sia kana mamoche sunu ye be ko chase compound na was your business yare ne koya ne so mu timi e mo chatua ka no mu sie no ma plot fine no bi nko e bi ma enti e cha ka ma mu to mu ka ne ko se mi ni wada ho no test ne se bi so mu ko ye yes no mu ye akura ni wei hia wo bisiase ewa atwema nwa biaja na afo afam ewa asantema mu na ADWOA asare ya wotoso miensa bisiase hene ne nane mpon eda fom a wokọ tenachi na abrafo edi titen na eba eno na tu nko patre ya akoka biga ni sister ni ama sesi oda konfa no chan ya asabia na se wadi mfinhye du nkro Alice Kennedy ho na fe ma ADWOA no so adi mfinhye du miensa wo mo so etuo ni bi kan wonom na owura Emmanuel Asante o committee chairman wone ba bedu di nkomo na wo kire se Alice ne ma ADWOA de kura wo mo nkawe government hospital ho om de epira no adokotafo aso na mmom Abigail sister ne de konfa no chi ho no adokotafo no kura wo munya ehwenpo na wo mahome wo de yenti de o de tuja nana ADWOA asare otoso miensa ni maame afrim ni maame na ye besia te hima enti ni a wo besie no no omo se basabasa bi asi wo hono ma etu aka nipa mienu a omabro ebinom soso na mmom bi de bi ho mpia menya he no hia wo besia ase ade hia ema ne kwasem ni ye omom tututu ne ye omom besie na ADWOA asare maame no omo na tututu na enipa mienu aka na wo mu no yedomo Arachi hospital baako sebe wa fafuru bitu ne kan na yase ama akoye emergency assembly man no ade ne ko na baako nso nani to no so mu de ne ko nkawe dia fe ne wono nso ekọ na wakwa akọhwe de etie na wo mo buru wo mo so nda o mai case no abua kwa ne sapase ha enti sade asam ne tie na owura Emmanuel Asante committee chairman ewo besiase ne na afa ho atwema nwa biaja na afọ wone ba bedu
edi nkomo yi Free asante mantemu na yemma mfimfi mantemu sanse yekasei aprosifo ache enipa mienu we krade eye groups ahodo mienu a yese emponche en wo mu wia ewo empotem ho enti syndicate no eye different mienu ya mponche aduonu nson ene ye che se wo makọ wia sesa wo mu agu ehyen mu a yede wo mo esen na Ghana Police Service for se ofan edikan no Pajaro yi bi mu ena na mponchi ni gu na se wei Pajaro mponchi na yakọ wia no Pajaro mu ne yede wo magu ena yede wo mu twam registration number GR9864-19 ena bambofo ehia wo mu kwan mu na sa Pajaro no na mponchi no dunum ena na egumu mponchi dum na chire no wo sa ko hu Toyota Highlander ibi ye no so registration number na me se we de kronumu VIP ankasa ha enya sem kuma o GR1623-16 eno ena ye sen ye toso mienu eno so mponchi edu baako ena na egumu na manebo yensa ka kire se sa nkrofo yi mponchi no wo mu kowia ye wo mpotema hodo bi ti se brema ye sikuma kokoso amanfo pon ene achemachiase area ho en wo maboabo ni nyina ade abefa asen banjiase ena chese nko mu di etwam nti asen besiase barrier ho ena bambofo ehia wo mo a ampa ye toto wo ma no na ye kiremu ese eye kro no ade en wo mo akwakosesa no wabra na prosifo pese wo mo bisa akronfo na sam ne ene wo mu di nkomo no wo mo ye se wo mbesa ni tuo ade agu bambofo no so na ene wo mo so atwi tuo ni bi nti ye kasa yi ye se suspect ni mienu ene police officer baako wo mo nyina etu aka wo mo enso wo mo anwu wo mo je ayaresa ewo St Francis Xavier Hospital ya eno no ewo Asinfosu na wabra ye che wo mo no enkomo kakra na ekọ akire ewo background ho no ye ntie bi mra What sorry? What is sorry? Sorry. So they want number 19. Na tell the system there. Na be mo dey nam no dey na empire. We no rubber no. Eh o mo dey same no match mo na guso. O mo dey say city no so. O mo ga na mo no na we no empire no mo change o mo no. I tax so sell na ni pa no ba no dey. Enti de course bie eno no wo hye ye Facebook na wo hwe TV ne so a enye pick up ketua wu ena chese wo mo e de rubber bi no wo masesem na emwa ne de da fom na baako ekire mu se emwa no eye obi ebi wo ho ebuo mu no wo mo wo enti wo mo kwa na wo mo de eduro bi afra eburo na wo matoa ma emponche no enti wo re mienu miensa na ayete se de wa bo no na ama eche no aye easy edi amo mu nti sana na wo mo ye nti ye che wo mo sa ata mo mo ano wo mo nim de ekoso ne ye de wo ma deda ehyen na se na wo mo tete ka nim ti se nipa ena egum enti bambofo ache wo mo asankrofo no wo mo boa amanhwehwemu akoso wei esiye ewo mfimfin mantem asen besiase na chese wo mo mamboa ne rede no wo ma ye twan sechengom na wo mo nya won na yenkobo no mamu bono mantem nso kwa mese krum ewo jama ya nafo ena mede obewura ho na opambo ageman timamufo a wo ho se sompa mo na yesu kiremu a ya ye ni soba na aboafo nso eba ye nsera ba mu ntem na no nso eto ya ebito nkran hai mamfra makase fefaye no ye ho de edi awuo adan anse kura be se haduo no de ni nyina yamse na ona bo kwadwadi nkra enkoma wone opambo ageman ebo ye ni yintibi na mo akọ MC office mo akọ nadmufo me ko yo mo say mo strike enti mankoto obi bia wo ho an in fact awrehu se mo asia manfo san wo strike a yenya nipa bia mananka bia maye yenya bia manamejoto ye manfo ko amachitiro mo wede pa maye in fact aya awrehu se mpa enti ye besere mpanyfo mo ka bi wom mo se mo bi philanthropist ne mpanyfo mo wo jama south wa mo wo bi se o mura mo na mo ni na mo he kwa msekrum atoyere nchem atu amanfo a samu bi amudi amutibeto no aye dene no omura momoa resere obia de samubi eno eya assembly member wo kwa msekrum ona bo kwadwadi nkra ene ne opambo ageman edi nkomo osompa 98.9 na adehia wo madan efa ano no ebi nso de wa consent nanim German South, Papa President, Yamame MC, Watara, Mijahaya,
constituency former woman organizer Mambroni Asantoa enyina affected member na swapa ya mba member na Kasano drobo dokra dia hom kwansa kronkran na kronti no kro no dale ne swapa kra bro be 150 na ne nkura no so ba be affected ba be ho aka eno so ba buru nipa be more than 100 ya jira ha that is why I'm talking. I want to explain this to you, sir. Assembly man already have talked to you, so I'm also want to explain this to you so that you believe what I'm saying. Momra mehye na woseti abukurem tisanze meya paja hu ada manfo honzori asori ada no so de nyina pa kula de nyina dija ya manu po wi na yehu babi abirim befa anzana ye dimirika ye nan kurem awrade e wondio lati yam de nyina atete srawo yes rabayo ye ga we oh yeah adesia wo mo kwa me sai krom bono mantem mu na wo mo ne opam bo ageman edi nkomo no wo sai asem we de enko ne nruma mpani aboboa no mo ka wo sompa 106.5 yi national en na ate sa ma me ne de brofo san tuato we bono english Ebusia yen free sansam ni mu na yen fe ni nchira mane afoforo mu omampani His Excellency John Dramani Mahama na empenifo e South Korea mino emu wo mo abona baso se ye manimusem se nafuo num na wodi nani akire mu ekwakodi dwumasono se de be ya enkomodi ahodo ni nkitahudi e bebo adwadie afei ayonkofo e da man ni mienu entem so ebetimi afa ne ntomapa efra na yamano honorary PhD Abasuboyi ebi Free Yonsei University ye no ewo South Korea mino emu esanse omampani wo mo kyerese ne leadership skills ne se de wariata so se kebima minkebi wo betintim ni ye ewo Ghana bibremu na afei eso etimi abanfa so mawiase nyina no omampani wo bone homodin ye pa ena Ghana voice se nti we ne ye betimi afre no Dr. John Dramani Mahama ye ne GTech fo nkonkonya wo ha obi ase we no akwakoye onwi ana no de edu ho no man ye behuna omampani ye de gown no ehye no de eche ne butu ni ti ewie ye no ene wo se wo wonsam kakra kan sempanifo a eda Yonsei University ya eno no ewo South Korea oda wo masi ye pa se wo matimi ahye no enuonyamo a enti sei. I thank the Korean government and people for the warm hospitality extended to me and my delegation during this visit. I thank the Board of Trustees, President Yoon, the faculty and staff, students of Yonsei University for this memorable occasion. And I say in Korean, Gamsamnida. This honor you have bestowed upon me today is one that I accept on behalf of all the people of Ghana as a symbol of the deep respect and mutual relations and admiration that exists between our two countries. Now the difficult one. EJ Butao Opa Gangnam Style. May the friendship between Ghana and Korea continue to grow deeper and stronger. May we all commit ourselves to choosing peace over conflict, cooperation over confrontation, and hope over despair. May we always lead with truth and strive for excellence. And to all the young people in Korea, especially the students of Yonsei University, I say, Krating. May God bless the Republic of Ghana, may God bless the Republic of Korea, and may God bless our world. Ebusianti omampani His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampani ena wote se wode ne nsem etudwa efri South Korea mino emu. Na South Korea mamui sa hweapon na ebi kasa na sade wo Ghana for do na wo ho agentete na ebi kura se ne fare bai no Ghana ni ka ho Yonsei University ya wo say university no se wo Ghana ha enkasa na ansa na wo ko no wo de adupire na koi se adupire ne wo say chartered flight private jet na obese private jet ho adupire ka sika ne boarding den etime chekere man ene edonkuma na wo maka bi pa mempani ko eyechi enam sa so ema wala mra se bedwane Dr. Abdul Tia Kabiru wono se yakasa ho atete bi pa de ama mempani ababi aka na busu yakura ne ndisi aban no na de ensem a wode to sompa kase anim ne yentebi
The president, who under the previous government in opposition spoke so much and spoke so vehemently against the former president using commercial flights and then embarking on trips. The argument that was advanced then was the fact that our presidential jet was not serviceable. But they argued strenuously and with the current foreign minister stating that the presidential jet was serviceable. Down the line, the president is found to be doing the very thing that they spoke against it. First, it's marks of conflict of interest. How will the president deny his brother an opportunity if the brother seeks to have the opportunity, in the bauxite, in our mineral interest or any interest in our downstream mineral? The president cannot deny the brother because the brother is extending favor one way. In the first place, the potential conflict of using a private person presidential jet for official trips is apparent and is just clear. It's so clear for everyone to see. And no, wale mrase bedwani, wano odonkumanum. Ewi na wasande beto so ote so oka conflict bia. No was we ayekokofu bobo. Unue ne mu a yempasewo. There's also some ethical issues. A president must live beyond reproach, that beyond reasonable that people would not want to see any semblance of unethical consideration in your behavior. So the fact that the president is using the brother, it brings himself within against his own code of conduct of public officials, because you spell out some code of conduct for your officials. They shouldn't put yourself in a conflict situation, and you are putting yourself right in the center of a conflict. So that na by amane bofo a woni amanside nkuta ho yewura Felix Kwachi Fosu ebe kire se NDC die we no enya baako ne bio wo mo de ne de na ye kutu na ye bampa esne we ne no so wo kire mi. The president says that, look, I have a brother who was an aircraft. So rather than taking the taxpayers' money to go and pay $18,000 an hour like President Akufo-Addo was doing, I will use my brother's jet so that it saves the taxpayers some money in the interim, pending the arrival of this aircraft. Also refrain from merely channeling MPP and asking questions of dubious relevance. $1,000 an hour. So why are you asking me how much we have saved? You know that President Akufo-Addo was renting aircraft for $18,000 an hour. If the president has not paid $18,000 an hour, it is obvious that we have saved $18,000 an hour. The aircraft that President Akufo-Addo was renting, that was the cost. But the point is that when the president uses his brother's aircraft, he doesn't pay because he doesn't rent it. He pays for fuel. The pilots who pilot that aircraft are retained by his brother because they are in his employ. So he doesn't have to pay for that. Maybe they are. Eno na yewra Felix Kwachi Fosu nso akirikiri mu no. Se baako no ana bandada no fa no. Eno wo han awa bia wo de no otua. E chance de no wafa online bi. Nanso we no de wo twie wo ye adwuma wo adwuma no dada enti adwuma no ne ebetua ne kafiri enye mampani ne etua enti ensonso ne dempa jet ye jet we no fly a operational cost odien say ade aban beka say wo mu etua fango bo ne nko anso menyini say ade bi e wo ho no mo se fango ne nko akeke enti say bia ye kɔ akwantuo na bibia say wo ho a ne yesi eyefa ngonko an ye twenti enya de aban ebebe sa course na nanti wom be kire mu ye na ganafo enya wom ho entiase na yeda so a ewo aban ensensem no emu National Petroleum Authority eye NPA adwumakuo no wom enso e de ababetu dwase eniema yensa kire kakra ebetimi atodwa wo fango nibuo emunitisu pa ewo second pricing window no anyame yadom a ye hye nim se adwoada eye bosumi ne da etosu edunsia na ebehase na wo kire mu se wo hye se de ye hye afenase etete fango bo so ya petrol na ejina beye 10 Ghana cedis 46 pesos liter baako. Yes, a siano mpejemu kakra ba na ejina 11 cedis 57 pesos liter baako no eno eye fango de na fe nso diesel no so eno so mpejemu kakra abamu akane na ejina 11 cedis 42 pesos se siano aba beye 14 cedis 35 pesos enfremeja gas nso nka kilogram ne baako no omoto no 9 cedis 38 pesos se siano ejina beye 10 cedis 67 pesos. Enti wo champagne mu kakra ba ewo petrol diesel enafe enframeja LPG no nso mu kakra. Enti no wo se ansha
saa ensachire kakra ya aba floor prices no emu no ebetimi a influence ama second pricing window ya ebe ho nso behu mpajamu kakra enti se bi efiri nyame ya adom adwada eko na se de woto fango liter ba ko na ye de mpeso kakra egusu amepacho enyi obi a na ebu obi a MPA4 wo predictions ni adwuma enhwehwemu a wo aye aba eno no se na nsemu a ye se eyi Middle East ntokwa yi ene ho sensem ba na esi o da bi fango ne de ebia na akwankonye nsunsanso boni bia ewo so nso se eye edwadie nko a na wo my Ghana yenso ye didwa ekwa ama no ne de enye den effect na eba ebi ebetimi akan enti ene amanebo a MPA4 ede aba betu dwa no so second pricing window no ya esha se nyame ya dom a eduade ye da yenim ebia na fango bo ewo poms ahodo no ebetimi akosoro dumienu ewia kasebo wo sompa fie eno ene de toawo ya wo hwen o TV no so Facebook o ye live YouTube Sompa FM live ho nso unya yen ya ye de kasa ene ebrewo na kasa na kyerem na wata waso yasene no ye wuram ewo wo man bambo semu efiri se mpanimfo bi epuno to ho se wo mo fa asranfo na ebinom ko aptitude test nom ne ho ade forms no wo mo kyere empema he no na wo print bai nanso akowie nipa mpem num na wo mo fa ne no na atwetwe amanfo aso ne Ghana ha obia ka bi ama mum kura kasa wo ho na ewie ye no afisam so afo ebeyi nsem bia no Ghana fo atoto no papa na general chairman Yura Johnson asedu nkatia chini ya ban a wote soyi titina ni a woda no wono nso koka se na so wo mo fa ebi asrafo empema henum a wo mo ekoye ni nyina sabio bonefo sakromfo hwan na wo mbenya no ache no enti e wo society bia wo mfa kakra bi na wo mo nya dodo ache no na sede no wo si kan na so wo didi agro ebinum agena no asibone ene wo cha ni sede ne wo kyerɛkyerɛ mu no anya de ebi ka sede wo mo keka kyeakyea no sa na no wo pa kyerɛ na ensemi nyina wo kopie mododo wa wo guso dase se wo mato abade amachiniye ena wo bi esu sei e de kyerɛ yensa ntwerɛfo sei security services ye ka se ye bai mu ne afa nipa no bi akọ ba no kure wo ho ne se nipa a wo fa wo mo adwuma no ese se wo sika timitu a wo mo ka afi we ye buye police adwuma yi se obi a apply no police nko nipa a wo mo apply ya na omu nyina ye betimi afa omu nyina adwuma mu no 500,000 nipa mako 500,000 obi pe police na ko wura ne bisa ya ho se 500,000 ni se sika wo mpo na ye fa mu nyina adwuma mu a na mu nyina ma be presifo a ehefo na mbekọ akọchi wo asama wo kai no ni ya wo mo de yesre ana Ghana for say edu ba bia some jokes are expensive almost wa sha se toton pa Abusia yentoa so ewo ensemfoforo emu enfamamo Ghana Airport Company Limited adwumakuo no en wo mo de ato dwa se wo mo ene McDonald Aviation Handling Services wo mo eko contract bi se de be adwumakuo no ebetimi de ne dwuma ewo kotoka wiemhyen gina bia ho terminal 1 tichu ye kasa isa contract na wo mo ne McDonald Aviation Handling Services Limited eko ye no wo mo atwam na enkrata ya adwumakuo no ede ba ye no wo mo se eyade se McDonald Aviation Company Limited wo mo default kakra contract no mu sika ene akatua hodo niema bia na enkese se woye hu adwuma no enye saa ena womo eye no enu nti ene womo de contract no aba ewieye na womo senhye ya womo yeye no saa sika ne dru ba bi kura free 2022 a adwumakuo no hyase se womo default ewo payment no emu no adwumakuo nankasa emma womo emre
say what the payment plan bi beba saa eka ni nyina no won betimi ayi ade efiri ho ampa Ghana airport for je saa payment plan no efiri McDonald aviation for ho ese ebra no ene nhyehyɛ ya na ɛwɔ nkrata no so won betue sika no kakra kranti no won sign renew license ne emma won se won bekoso aye adwuma ɛwɔ terminal 1 ho enso wotue sika no eduru baabi ofa edi kan no won de ba wiye no na nea apaile agu akire nso wɔ hɔ no mu a ɛsese McDonald aviation fo won tua afi na no so akwa ye kadan won bo nso adwumaku no mfa saa sika na manti ye kasa de contract ne ye twam enti payment bia McDonald aviation ebeye Ediama Ghana Airport Company Limited ne ye ekadada wotete edi efiri ho na emom wo se wotue sika ne nyina kura wie ene a saa particular contract na wo ne no ekoye no enya de a wo besan a renew bium edumienu kase ebo abusua awie endpoint homeopathy clinic won na aboy aboso a ye de to awo wono na ya asa no homeopathy ayaresa de na Queen Elizabeth wo de no ho atoso no eno abia na ne se wode ba amayi mu no ayaresa wode abra adasa enko a waje asi ho no enya asamwa o asante ekronoma bo hia ebia na ye nkran share signboard ho a e wona Dr. Kwatin on Dr. Dubu Aten wa wo mo ebema wo nkwa na ye tenten de amawo enti yakasa wo no wo ngubi infertility yaka kire wo ade infertility no afa prostate be ma no mema nkwa na wo yaka e de akire wo a ene e ka ho okwan no at the end point premature ejaculation and the doctor betimi aka de akire set ne brofo nemom ya ka kire wo ni twipe we be ma woni mbesesa enti ka ho ko end point ho na brebo ho hawo akoma no ana saabo no emu yade nyina wo mo wano aduro wo mo no so ni monten so gese oba ya kache 0244 867 068 wo mo kan ye ho ne de kase no e ma wo e ya pomudemu ene yegina garumra sebadwani e ya onabo Thomas Winsum anaba wono na se ye ka pomudem pa utie apomuden wiemufo no wo mo moto a wo say your health are concerned nanso se wono mo hwe akade ahodo a wo mo de ye adwuma no a emma your health are concerned ntimi nye adwuma enti won de ka kire aban wo de firi badwafie ho esre se akade ahodo bi e bebo ama apomuden pa timi atodwa no aban keka no ho no wonyo se de betimi aye ho. One thing that you would also notice is that we have something called the sin tax in Ghana, which is taxes that we impose on commodities that we consume that leads to development of what? Chronic diseases. And this sin tax is taken from what? Alcohol, cigarettes, and drugs that are very dangerous, and then the rest. And these taxes that some of us would propose, that when we collect these taxes, we should use it to augment the taxes that we get, the levies that we get from the National Health Insurance, at least to gear towards treating non-communicable diseases and diseases that are generated from these commodities that we consume. Some of these commodities include cigarettes, alcohol, and latest of them is the shisha. How do they call it? Shisha. People. Eno aya niema hodo bi a ekuti apomuden ena yewrei wode to empanimfo anim se ebe ya wo mo nkeka won ho wone ma bu se de be na ebema yapomuden sem no etimi egina yi apomuden ensemu ane da so egina na panyina woda nephrology unit ano ewo Konfanoche Teaching Hospital eye Professor Pedita wa broni adon so ebetuma sa se wo my Ghana ha wo yi nipa edusi hono a emu nson ewo kidney yade na wo se yade bi e ha dwene sanse dodo no a wo mbehunu no na yade no aduru baabi a ye ho hwea enyeye ni tichu pa ene stage 5 hono no ya sa abre no age se ye de auto dialysis machine so ho nso de ya na akwakoye de emu odin na professor eden sem we nyina etudwa wabra Konfanoche Teaching Hospital womo eye enhyehyɛ kakra sɛ de be ya afi World Kidney Day no wombetimi ahye ho fan na wasra pa ye sɛ womanfo enkwa yarsabia bra no sɛ de be ye betimi screen womo enti sɛ wotie kase boye wie ye ntentem boaboa ho na pa yarsabia bi e ben wo sɛ de be ya wo screen no wobetimi aye bi sɛ de be ya yade na bi hye ho a wobehunu ne ntem na wometimi aso ano ntem woni amane boni ba wa beidu ene di nkomo
nipa edua ubenya nipa mu 7 anase 8 omo kidney disease anase omo kidney yarewa no ena yare no so de ma ne yehu ne se se wo bia wo hu se wo bi e mo nka ye wo se miti ya me na ya me anase wanya kidney no wo hu ubehu anu no na edu akire na edu ba bia ye be ka se ye be ubenya kidney machine anase bibisa enti ya de ho na ye bo ne ye boda ho se yare na kidney yare bana ye hu se moja so ne diabetes ne pese yen hwehwem wo bi eno no ho aduro ye free e wo health insurance Sompa FM enu achi na doctor echiremu se galamsey ya ese yensu ahodo na omanfo etetete mia ya yesa galamsey bi na wo mde sansuo no edi dwuma no ne nyina ka ho bi ene ma kidney yade eba obi wo hono nso a ne tipan ne kakra bi pe no akope painkiller no ware ne kotodwe na ene ya no akoto painkiller wo se sa esu ne eba ne nyina na ma kidney yade no etimi ekosoro se ubetimi anya bintin ke be ya obi adopt se ubedidi yemum na why exercise nipadua no ube live lifestyle bia ebetimi aboa se de be ya sa painkiller no ye beja sa niam na fe wo ye obi a wo pe ensa bebere nso a eno so yade bia etumi edeba drugi wa ye broni adron so ebetimi asa wo kidney ye no say enam ye dwuma na ye ni nti won se wo kwa wa bro honam ye wo ya no akwa afonom se no duro na da bia wo no mo no ni nyina no na ese o kidney nti ebetu mabru ne fo se edra wo nnimu de memfa se edru no ene ya yekotie sesie yi eye head of nephrology unit ya eno no ewo Komfanoche Teaching Hospital Professor Pedita Ochre woni yama ne boni ba wa beidu ena edi sankomo yi waka nephrology na enye bia wo mo a kyerɛkyerɛ no fo nom ne ho ade o kidney ho adwuma no na waboso yi edumienu kase ebo no a ene ne yede som wo som pafi time heba Mr. Dr. Tafri Jadro no wo ba bia ye tonro malaria duro no wonu mato ntimi ne die eno na mekamfo de mawo wokuta mu wo kase mu na yenko emfimfini mantem adehya wo mo ebura se ebuku amankase wo mo na wo mani abere wonum se wo mo ahensem wo mo hu se wo mo mresen na no na wo mo kyase se wo mbeka asiebu okatache prof amamfi ya woto sonson wono se Republic of Ghana wo magazine na yenim no so wo ye ohene ewia wo hwa na wo mo se nana adekase ya woto so du baako wono so ya gazette na ebasa no Papa Fin Junior wonna na edi mabun nanim a wo de sansemi eto erika na anim isi na eta ase de bibia na june obi de mu jwe bia no onya set fi nkofuro o che ne sa otum ama no kwan ana amore de mu jwe zina was ne position a oy this for the threaten nti de mini nto ama no so oy de onye so bibia na so afa anyi pe wa ma aye de aha so mu jwe wa nti o che de jwe zina oy de je ni na ani hu de anya mbebu ohoye na ehu basabasa ebe akodo ha ani hu mentim wa asre de akodo ha na siacha aye America keni yenya nti de aye yenyanom aluha umubinum wasi homanzi mana ba wotwa anye NDC oyaza wazi nkatu akadan aye henry sebi ya otu afe wo mo eti wo hu gu monten so ede ko jambo wo muti no wo mo nso kasai you to fire people obi to dey go to obi ni tanum whatever about to tell you ni tell you if you don't use it now e you only part some only man your son your son baba go boom say the service come here for man ya pray and this baba no man be there to from every baba no man be there to from so the baba no pray no monda and I don't know what be there campaign for you baba man you see how we there baba wants and you say let me treat you ya fa no and I youth that's what I there say as me you know man no what I do na I hear as you ha you put in about eni a woti ye adehia wonom wo ebra sebu kwa amankese honorable Felix kwa chifu so abato mpesua so ena wo mo ne erika nan edi sankomo yi yedasoa ewo emfimfi mantem wo na mayor ya woda Cape Coast Krupono anonyamfo George Justice Arthur en wode atu dwase ye mensin wo mo atena se ahye emfihia makomako wotwe
development plan bi a ebetimi ama Cape Coast afa ne ntoma pa afura enti saa plan we mu no yade simpuntunyuma ewom apomden kwaso akwan enyuma ene niema hodo bi a ebetimi ate Cape Coast minor anim na wo kiremu ese wo mo hyeda abodwa apɛ fundraising dwumadie bi a wɔn betimi de agege ntoboa kakra na wɔn de apɛ emoa ye de ebe fande saa hyehyeye a wɔn de bayi na wabra wɔn wie dwumadie no wɔne yama ne boni Eric Anan edi nkomo 2026 na ya kare ya pada ya demo project 5 year ode obiala wentum wamba na momo ye gwenyi bama no wa akwentum amanaze ana baby no wentum wamba them development plan or website or here website CCM website Google or Cape Coast Metropolitan Assembly ibenya the 8-year development plan mo wom bia ebon now here's a account number so atuba our development plan account you will make sure there yeah, obia no contribution bia obokombia no will be secured. Yes, be a project bia us we will establish another form trustees. Will be make sure the way forward. Honorable George Justice Arthur wono eneye mayor ewo Cape Coast ena yetene ke no achi Madam the mother city of Ghana penyinipa no da abato komisa ano san eyemranimu ne na wono na yedwam treni a womoto nsa efre no se woma metena epunu niti se de beya sa adwumadie no wombetimi de ahyehye so na wono so ede kakra to dwase Cape Coast eye kuro ba ko a womo wo eniema hodo bebre a obo ade de adom niema ebetimi aboa mansrahwe ho asem so etimi akonkan ti wogiri se sa 8-year development plan no ebetimi abamfaso pa. Truly the mother city of Ghana. It's the city of first. But it is time that we move beyond what we have and use what we have to get to where we want to be. We have a lot in Cape Coast. We have natural resources. We have the ocean. We have the lagoon. We have many monuments. Any single one of those could have transformed the economy of a nation. Yet Cape Coast has all. We Madam Charlotte say Kane Electoral Commissioner ena yete ne kan dwumadie nyina no Lancaster Hotel ewo enkran ha eho ena wom de sa fundraising no ekohyehyehye so Cape Coast North mrahye bedwani ononyamfo Kwamena Mintanyako onu so ekopie mu wase. How many factories do we have? When we are making money, property rates are in the edge. You make sure that your revenue mobilizes avenues also. We are utilizing it so that we can bring in more revenue to develop Cape Coast. The main pivotal issue concerning Cape Coast is jobs. Ene ya woti sesiei eye mrahye bedwani ewo Cape Coast North abato empeso so Ronyamfo Kwamena Mintanyako amaniboyi Eric Anan enede bai yefiri hwa yemane na fe yemfa Gas South municipality ho adehia wo mo Osofoland tenese wo mo mpotem ho no police station ho na hubuo mu na wo mo te enti ama wo mo nante se ya wia anopa na nadwokra no aye bibie wo ho adehia ede wo mo asem etokwaku de manim police station wo kan lo kun gba wo na ba do fo ya me no baba me amedo fo wo nya ha wo police station wala Africa no ko ba oni wo nya wo fi ya nya police station wo ifatem ha special room ha ya wo hai mo mutu anua ebi mafaso e de ye atutura se ma enye wuda na mafo kitatuo essence all the by 4 1 ana wasase so enti se do ya mfi anyi na wuti okonfo kwa odu no betwa ana kwa betwa ansa na wako free police aba kwa is more than 2-3 hours we you Ghana heya asem ne ye kan Gas South municipality enye wura mba bi kura mfimfini pe na assembly honorable Data Lamte eho no eye akweman electoral area Fitia Kwekupanfo police station any ano how be problems be because echebu akra na de ko panfa onto onyamoto ebi aka onye bi etino enetina ye pese si police station wa na eboye ana police station so ne yesi no ya nkasa na yesi police station no aban mo akweman eno ewo nkran ha
Gasautu municipality ho yenko tano sutew na womo enwene hina ene enema hodo a yede anwea na eye no ene wo mode adesede to aban ni mu se adwuma no sese a yeden e de ama wo monti wo meso wo mase no se edru ensutobre mu anu wo mo kra no wo mo aye mobo amu hwe wo TV no so ni Facebook na adwuma na wo mo ye no ehu videos na eda ho no na form kra adwuma no din ye na wo mo de ato dwa se nsuo form kra adwuma no din ye na wo mo de ato dwa se nsuo hya se to kra de anu wo mo ho aye mobo sanse anwea no wo mo nya bi no wo mo atu nti sabre ye nsuo no nya hya se to gidigidi no esesa wo mo kope anwea ni bi no wo mo store ewo baby ni nyina so sika no wo mo de ye enti senka aban betimi am wo mo bosia bi a emu omre emu go kakra enke betimi aboapa yentie enkomo a wo mo ne yama ne boni na agema no pambo ediye ye hawaye edu baby a kle no sensuo to na se omuntimi enko kre mu ha sabre no ewu ni kre ne bi wo ha e se wuntimi nya adwuma je sensuo no ate ansa na watimi anya bi da ye adwuma eno ya de ba kwa ne ha na ye problem ba ko ye se aban be so yasene kakra ansa de bi ya no ye se aboso ba na meja pai nti se wo bibi a gina wachi a epishiwa tuma unya hoden ma otimi ye de wo pese wo ye enti wei eye womo eye hina yewa ene enema hudo bi etete saa ewo sunyan tano so ena wote se womde womo nsem atu edwa no ebusua ye kai se endpoint homeopathic clinic womo adaroma ena yatena se a yede kasebo no esomo ene awie saranso na kasa natural mineral water ensuo krogin ya yasonson so pebie na fason wa hoho ewo dwumadie bia as time eba mixture enso eye 3D adro baby etonto nro bia okwa obenya bi ato ye dane ye ho tiawa na yaba yebekwa amanone TV Emma Akatuapa. Eno krema Akatuapa pampa ye wie kase no ewa amanone. UN United Nations for womonso akasa. Chief Guterres na ekan. Guterres say entokwa na ekono say ye Israel Hezbollah attack ahodo bia wo mo de ko say drone na wo mo to wo mo madwobre mra na de nti a wo kan we no na drone bia dikan kura ko riyad dadaada ama nipa mienu won mati na nanom won sedo bre bi kokopie mu o man na eno na wo mode to so se twuma mentwe e makora wai e be wie nso no na akofefa ba bia nanka wo mo nka bi nhemu enti UN for say afane afanka nkere se ba bi for mefa nkodi wo mo nya na adwobremra na wiase nyina entimenyo eno so ne yegina na awiadu mienu kase a ye de so mo firi so mpankran efa ne kumase sunwane takorade takwa doma tachiman nkransa ene be bia mfimfini mantemu kingdom edeka ho a yesanko abrochire France abrochimam no yede wapem triple way man ajapia APAM DADAA awie mene ADWOA ASARE yadamu nyina se amamumu eni tie ni sha adehye Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Time eba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time eba me hya, esia jimi